You, Oria, and I shall live them, and a man, Rachel, won't boom. The football also call won't be soon. Nina Muno, and Moyanki to Anketua, once you do your Wukuno, and also will create a bar. Nina Senate, Nina Senate said, Adiasa, Nadia saying, room I for me day, nay can come a break and a so, and it a Pabasronco, and I'm a day, remount, and Ebna, and Bre. We only see she has idea. Naturally, say, this young council and young baby, the baby is young baby. Yet the two to young Abra and this year, you young phone way day, to one young is idea. Let the dear fair, nay, upon na except attack when you pass any Abrabo. You and then send me a mere minimum. You know, so granting whom I want to need in present Yamia. Ehun koma ene ngesia yareba beken kan nefe yesuamu abapa ene muama na ne amamre bia ewu you adenti yatrasi na ye akwa abasoro kokora na msandere mema obiu yendwumadi apro live ena ahyehe na wo ya aboafo awogina ngechi de biara me de sedwumadi brew TY Baba Shop ana ne Jacqueline Enterprise Major Pharmacy Siman Advertising Kumi Concepts BAG Studios and FA Sailors. Naturally, say, what you know, yet to me, you may bro, Benada Viera, you, Benada Viera, any day, said you may be a bro. My big Bafua, Brother Bia, welcome on me a dim Kuma, and come where we want no, Abramono, also, and I was on a transfer. Actually, say, what do you see whom I want your Abra boom, need to paying our coming home. What do I do? Babel to go a funny Babel can home. Nani SSF, Fata Biara, you, Munes and Sia Biarano, Yangasiano, Sabri, you. I didn't see young trying etchy, and question now what you terminal, near see our farm, Yakan can no. Now what you terminal, then they see, what I day, so one idea, and not my bonnet off from who may be, Nefe, Yaponi, and Ankasa, a dog so, Yabayano. You and then now what you train for the D&D can our woman near who said 90 and then hear what dang him. What then a what now come on treating if you say, come on treating in Effa, Yan Tetua, Yentiam, and a pa, opposite in Guansa, Nikuri, I say, and so, what kind, Nikunu, ye arm kind treno, is an say. Onimun yentia adea eno no onya ho edidi no san di bi hwe busia a na yere na nkasa kan bi na fe upese ohu na se na ochina bi obi kokko hu a na kire se ne ya mensa kan ni nyina ereba de bom nti ne yiri pini antentam ni kunu ya nkan kire na ni nyina ne se ya na ne yiri pese ohu ni nyina ne se na de bi ani ha man yen a ne dingidi na no owu si achem abo ne pa se obra mehwe near Mpuanse Yasete, not your Mecan trend, it's on Senan Ho and Anna in Tiamua, Edinya, actually said Neddy, and Humana Crachra, Upuya, a Guinea Casse, and Ufura, Dupuy, Nefe, or Yanaka Cabin, one thing so. And indeed, Nana, as Chasse, the Yereno, a baby Bissan, yet to say, and so one country, you, indeed, oh boy, one country, or some call, the Vienna Hamine, and no see at Catcher, they say, why no couldn't encounter them. Now, so on any share in Kuran, no man, the young back, who say, only no fan copy in Subi and nom. Now, no young, a cosumo, Moya and any amay, the Recampusuma, and I'm a train and tetua, you will so be or the yantet will be a nemran, a cosumo, you. And indeed, or Paul and him. Now, what way, no, what day, Brigan, no, or bear fee, is an say. Well, we say,
say na na mo kan say okoko hu ba obema ne preduan du no watumi ama ne mu ba ko so onfa nkoto nsu no mu de a ɛna na kyerɛ sɛ ɔbɔmɔden hunkuanse ya se kyerɛ na ɔde bade a ne du no a wɔhyɛ ne bɔ no ne nsa bɛka ɛne nti ɔkɔ fie no wama ne kuna ana ɔtete na ne domu ne nyinaa ma de kyɛn nanso nti amoa anka ankyerɛ ne sɛ saa na ɛte ne de a ɛna na nya ntachiwa so rigya ya ware ɛno na ayɛ nti amoa da ɔsoman sɛ wɔn kɔfrɛ ntomo ɛne nkwantabisa ɛmra ɔbɛka yɛ ntomo ɛyɛ nkwantabisa yere ɛna efe nkwantabisa nankasa nso yɛ nti amoa no adamfo nti ɛhɔ na wosi nkɔmɔ atena ase na wotie wo afɛnu ne nyinaa nkurubɔ no yiw nkwantabisa yɛ na adwene sɛ osuhyefa wɔ hɔ yi wɔ mua ɛne nti nea na ɛsɛ sɛ ɔde asɛm no to no ɔde to yi na yie na ɛhɔnom no na akoso ya keka nsɛm a ɛne enyan paa ɛsiane sɛ na ne fa pɛm yɛn nyinaa ne sɛ ne kunu ankyerɛ na obegya ya aware ɔkan po sɛ wanya ya aware na ne kra akoso ya bekum no ebio ose sɛ agyekum ngu a agyekum ngu ɛna ehia na nea obedi na dede ɔhwɛ hɔ ne nyinaa ne sɛ ntomo kɔkɔ kan sɛ saa aware yɛ ɔte hu a odi mu de yi onim sɛ ɛho yɛ den paa nti sɛ onya gyae ne de a ahwɛ a nea bɛto no ɔrempɛ ɛhɔ na ɔno ɔbɛka ɔno nso reka kyerɛ ntomo sɛ agyekum ngu ɛna ehia na nyɛ ne obedi na de nti ne gyae a na obegya nti amoa no ɛna ehia na mmom yɛ besi akyi de ɛmfa na ho nti ade kyeree no yantachiwa san si abio a wayɛ hɔ so ɛsiane sɛ wɔbɛka asɛm no wie no wɔn anyina so ama nti amoa anka nkunasa no ase ankyerɛ no hɔnom no de ɔyɛ sɛ ɔne ne bɛham paa na mmom ɔka na nti amoa nso dandan no saa bere no mu no ɔyɛ sɛ ne ɔbɛsɛ ne ho ɛsiane sɛ onim ne nti ɔno wote na wose wodɔ no na mmom wotumi de asɛm sɛ asie no ɛhɔnom na efede na nti amoa ayɛ mmerɛw ɛsiane sɛ ɔdɔ nyantachiwa no na ebi maa da ɛne nti ɔfɛ kɔnwa maa no ɔtena ase kyerɛkyerɛ ne nyinaa mu sɛ nkuasa no nea ɔwɔ m'anim no yɛ kyerɛ ni sɛ wonya asɛm a na nka nkyerɛ wo yere saa bere no na nyantachiwa kɔma gusu tɔ ne yɛ mba ɛsiane sɛ deɛ ɔpɛ no ne nsa gu so reka ɛna nea ɛwɔ me nifa so no kyerɛ sɛ ɔbapa abanoma nkyɛn ɔbapa na efe nea ɛwɔ me benkum so a ɛno na ɛtɔ so yɛ biesa no na ɔsɛ ɛno kɔ asekyerɛ dɛ ɛniwa ɛnni awerɛhow ɔka wie sɛ nyɛ nea ne woka wie a mekɔma atɔ yɛ mu yi ɛnyɛ na biribiara aduadue ɛnɛ meba bɛ me aduane ne adidi na kyerɛ sɛ biribiara yɛ kama na mmom abɛsa kakra a mɛhwɛ sɛ mɛtumi akɔ baabi ani ha akɔda ne meka bi wɔ hɔ a saa sɛ no saa fɛ ne mu no ne yɛhu yi sɛ afei asɛm ɛrebobɔ ba ne nyinaa ne sɛ dɛn yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɔrekɔ baabi ani ha yi yɛnim ne yɛbɛtumi asi ɛnɛ yɛatena si yɛkɔ akɔhwɛ ne yɛbɛsi wɔ baabi ani ha ɛsiane sɛ na ɔwu so akyɛm ɛne ne mpanyin a ɛwɔ ahemfi nso yɛsi nkonnwa dedaw ɛtwɛn sɛ akosommo mmra na ɔmɛka biribi nkyerɛ wɔ ɛne ti sɛ saa na ɛte ne de a mekenkanfo nso ayɛ krado a wɔn nhoma ahyehyɛ wɔn nsam yi yɛn nyinaa yɛnim dedaw sɛ aba ne sɛ ahoma no yɛ agori yɛn akyɛ akenkan nafa ɛne nti ma nkasa nti amoa no ɔyɛ ti pɔw ma akenkan no me na megyina mama no na adamfo a ne dingding nkwantabisa no nso yɛ maame ante abena ɛna ɛreka saa fa no na efe na ɔwu so akyɛm nso ne fa no yɛ nuabarima ampem baako ɛna ɛreka saa fa no na efe nti amoa no yere a ne dingding nyantachiwa no nso ne nuabea abena mpɔnsa ɛna ɛreka no na efe nhoma no ɛkwan a ɛkyerɛ sɛ efi ha ɛrekɔ ha yɛrekɔ ahemfi yɛrekɔ yi fi yɛwɔ yi aduo no nso yɛn maame mama Charlotte ɛna ɔreka saa fa no na efe ɔdaamea nso reka ahemfi nipa bi te sɛ ahenkwaa ɔfoasoafo ɛna wɔn ɛkeka ho ɛne nti wote wɔn mu biara nea na ɛyɛ nipa anasɛ agofo mmaa a wɔn ho anim no ɛna ɔrete wɔn ka yiwu mmerɛbɔ nka bio sɛ TY Baba Shop ana ne Jacqueline Enterprise Major Pharmacy Seaman Advertising Kumi Concept ɛne BHJ Studios na efe ne korakora no Sales ɛne gyina yɛn akyi ne yɛde dwumadi ɛbrɛ wo ɛne nti mesrɛ wo sɛ saa bere yi a yɛn atena si hyɛ dwumadi no hyɛ wɔ Facebook wɔ nkwan a nhwɛ na nnim dɛw no mesrɛ wo hyɛ
na afoforo nso hu na wɔn nso wɔni akyi na ne ɛyɛ ɔde nti a da biara wɔn nso wɔhwɛ no wɔn nso wɔntumi nhwɛ bi na ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ yɛfi Facebook a yɛkɔdu YouTube a ɛyɛ Akro Live GH dwumadi ahorow a Akro Live atwa ne nyinaa ɛwɔ hɔnom wobɛnya bi nso ahwɛ yiw me a meti egwa mu a bere di dwumadi mu kyea me na mesan yɛ wokenkanfo medin di owura Eugene Opoku ɛne nti yɛn akenkanfo na ayɛ krado yi na yɛbɛsrɛ sɛ mama hyɛ nso yɛn nti na ɔkɔre ntaba nso na ɔmfa yɛn tu faa Nana Owusu Akyem ahi Nyantachiwa gyina nana ne mpanin anim Ọchịame yebetie Nyantachiwa amane Akosomo said that wrestling osi ehade twedi ampon adaroma boni bi nimu na wo na ofi kwan mpanyin si akwanso sem de nti na woto ntesuto nsu ani a akawa befa nti bo wa na ntese Ọchịame wutie ma atụ ọdefo se wafuna nso nkura boni bi ebe ye nna kakra bi ni a wabawa meba ha ma ọdefo ye ma ye mesanko du emu tem me ye hu bibiara nti amo ampese ọchịrị me kosi se mefa ahama se sebe tafrache merekọhye ohun ise meni abresa no ansana ọchịrị me nimpoasa no ase enu nti na meba ise merebegbo ọdefo amanie na manante se ni mo ahenewa da sibre na na oyeme ya kurantri ne akwamu ankwabia ne akyea me se koso Nyantachiwa esi ni o se orebekye ho ne kunu nti amoa eyi mo waso no ase Ọchịame si no sɛ ɔnka na yɛntie da sibre si wo hu bonsa no ase aka na yentie me kunu mpoasa no ase ni wa a ewo n'anim pɛ no ase ne se wunya asɛm a ka nkyerɛ wo yere inifa sodo no ase ne se anim awerɛho na ne benkum sodo no ase ne se abanoma nsɛm ɔbapa da sibre na na oyema kurantri ne akwamu ankwabia ne akyea me se Nyantachiwa sene o se ne bonsa no mu nea edikan no asene se wunya asɛm a nka nkyerɛ wo yere na yɛto so ebien a ɛwɔ nifa so no asene se aniwa anim awerɛho na ne yɛto so ebiesa no nso asene se abanoma nsɛm ɔbapa Ọchịame si akosua Nyantachiwa sɛ mema no mu ne yɔ ɛno wa akosomu da sibre si ɔma wo mo ne yɔ ne akwaaba sanahene wɛn ɔnkari sika futuru mpredwandu ma akosua Nyantachiwa sana hene da sibre si keri amono bra Sanahene de Preda du hyɛ Ọchịame Poku nsa akosomo da sibre si bredwan du a ɔde hyɛ wo bɔ no ni fakwato biribi di ɔdan hyɛ ne nsa ɔkotow ne nan anim akyeampem wusu aduomi ofori bampem dɔtɔ kɛse a n'ase wɔ nwi da wase ahewa ɔsɔre dan ne ho fi guam hɔ kɔe Ọchịame tu nipa na wɔnkɔfa kofi nti amoamra ɔfa ahwɛafo okunini monkɔ ahu ntɛm nkɔfa kofi nti amoamra Nana Owusu Akyem ne mpanin atena ase abɔfo a wɔsoma wɔ ne ho ntɛm no de nti amoa aba Ọchịame wɔ hɔ mewɔ hɔ ọdaefo adaroma otu yɛn sɛ yɛnkɔ emu ntɛm nkɔfa nti amoamra oni ɔfo asuafo ne okunini gyaw no gyina guam hɔ kɔtena ase Ọchịame bisa nti amoa sɛ mpuansa no ase ne dɛn nti amoa da sibre si wumpuansa nwoma so no ase ne den Ọchịame ma nto ɔdɛfo sɛ nokwa dere ntumi nkyerɛ no ase Ọchịame ka kyerɛ no sɛ ɔnkae sɛ yɛn nhyehyɛe a yɛyɛ no gyina hɔ ara enti sɛ mehu mpua no ase mekyerɛ no a menyɛ no hwee gye sɛ ne ti nti amoa osempa na nasi ɔkasasie sen pɔtɔ de
Ɔkyerɛ sɛ nana hu ase kyerɛ me a mede me ti mɛtɔ wɔahu nso a megye no piredwan sɛ megye no daa no. Ɔkyerɛ me afei mantu nti amoa sɛ bɛde bɛkyerɛ ne mpuansa no ase hua a ɛwɔ n'anim pɛɛ no ase ne sɛ wonya asɛm a nka nkyerɛ wo yere ne nifa so ne de ase ne sɛ ɛno annim awerɛho na ne benkum so no de abanoma nsen ɔbapa meboa ana. Nti amoa osampa o. Ɔhwɛ soro din osoro ne ti gu ahome. Nana ɔmmoa. Ɔpa trans. Adumfo mbo wɔ he na wɔmɛbɔ no dua mu. Enti kwasa na seara ni adamfo yɛ nya no sɛ ɛno ara ne sɛ adumfo no bɛbɔ no dua mu dua gu atɔpere ntia. Akwa yi yɛ ɔmammɔfo. Ɛnyɛ ɔkyea me ara na ɔde kyea me na ne sanaa so a na anka ne sanaa no retu ara ne no. Ɛnyɛ dua mbɔnko na ɛfata no. Ɛfata sɛ adumfo kogya no kwan. Ampa na ɛfata naa ne. Okum nipa nea mpanyin adwene akosi n'anim. Wɔn nyinaa no akɔ banku mu sɛ adumfo mfa nti amoa nkogya no kwan ntɛm. Eyi bode ɛnyɛ obi na ɔbɛka na nkasa anim no saa dedaw wɔmfrɛ adumhene ma no. Okunini bi sɔree sɛ ɔkɔfrɛ adumhene. Ɛyɛɛ sɛ nti amoa ntee nea abɛɛ. Osigua dataa yi mu donko. Monhwɛ sɛ nti amoa si gua nkɔda. Nti amoa da so tɔ nko no ara. Mpanyin ne mmɔfra nyinaa yee. Nti amoa bɔ pitiri nyan. Mpuasa sɛ wɔyere sɔ sɛ. Nipa no nyinaa pae serew twee. Wayɛ nea ɛde sɛ na abrafo bɛfa wakogya wo kwan ama wate wo nananom a na wanya wo ho reda. Na akora meyɛ no dɛn sisɛ bio. Serew twee. Anwonwasɛm ni. Okunini san ba a adumhene ne ne mma baanan di n'akyi. Adumfo no amia wɔn adurade de sapɔ abobɔ wɔn ataaso de bi atuatua wɔn ano kurakura mfonya. Wɔbɛsaa wɔ gua no mu. Mmɔfra teateam na ebinom de nika guan fii gua no mu. Adumhene mo nipa na osi hɔ no momfa no mmɔ dua mu. Adumfo baanan a ɛka adumhene ho no kosoo nti amoa mu. Nti amoa mu bɔɔl no dua mu. Adumhene no kogyinaa nana anim mmaa mpɛn abiesa. Biara si a wɔde kyɛnse gye so. Kankan frɛ. Wonyɛ mprempren yi adɔm. Wonyɛ akɔmfo nyɔnko. Wona wɔne akɔmfo di asi a wogye wo nsam adawu. Ɔkwawu de awuo ne suman de sɛkyi amoakwa. Wokyiri dɔwa nso da adosoa mu. Wo nkoa yi wɔyɛ abrafoɔ, biribirefoɔ, wɔyɛ frɛkyerɛ. Sɛ ade wɔ nananom yɔ a na wɔyɔ yi. Wakum maayɛ wo den ewu. Wakum maayɛ wo den Wakum maayɛ wo den Wakum boti. Akum kofosu. Akum. Obi ampakyiwa. Kyɛnkyɛn mu a wɔtom tuo a wɔsɛe w'akoraboɔ. Ofori nana w'asɛm ne akuama. Efinam akuama ade ɛyɛ nwene ma ɛsan. Gua no atem din. Abarimaa bi bɔɔ hoo baa ne nti amoa si hɔ. Ɛyɛ Kwasi Kwarteng. Nti amoa aba no ma no. Faminta mama. Ɔpa a ɔtam a efura nti amoa no de kɔ ma ɛka ne twokoto nko. Nkurɔfo team ɔbea bi de ayamhyehye yie ne ntama biako maa no ma ɔde sii n'asen. Abofra no yɛ hena? Nana
ɛyɛ nti amoa aba no ma na yere akɔso anya ntatua aba no mu ɛte saa de a ɛne muntu nti amoa aduam na mahu sɛ nsɛm ahorow abiesa a ne mpuansa no ka nyinaa yɛ nokware ampa ne nyinaa ba mu pɛ m'anim ha munya nti amoa na ɔnkɔ ne baabi mu panyin a mo abedi adanse sɛ mamfa ne yere akɔso anya ntatua so a anka mede hu mpuansa no ase nkyerɛ da enti nsɛm a esi wunya asɛm a nka nkyerɛ ɔyere no aba mu bio na ɛka ho esi ɛno anim awerɛhow no nso yɛ nokware mora monhwɛ ɔbarima katakyi a ɔte sɛ atoyere nkyɛm a ɛnte sɛ ato no ogyina aniwum na ogyina guam reda sɛ ɛnyɛ wo a ɛno anim awerɛhow a anka nti amoa betumi ada saa ampa ara ɛno anim awerɛhow nea ɛto so abiesa a esi abanoma nsɛn ɔbapa no aba mu pɛ ama mu nyinaa ahu bi monhwɛ na abanoma no bɛyɛ egwam ha sɛ ɛyɛ ne yafunu mu a anka mu gye di sɛ obetumi adi asɛm a ɛnte saa abanoma nsɛn ɔbapa nti amoa kan a ɔmo ani meahu sɛ nti amoa yɛ ɔbadwem a sɛ osia asɛm a ɛyɛ den biara a obetumi atwam ɔyɛ onyansafo a obenya dɔm ho adwene enti mebɔ no safohene nnɛ mihyira dɔm yɛ abraso ma mo kosɛkosɛ onkodi hɔ di kuro mpanyin mpoansa nti amoa sɛ ɛda ase berɛ si ne eyi de na asɛmpa ana ɔdae obu nkotodwe bewura ɔdɛfo aduomire santankyiri ɔdɔtɔ kɛse anase wɔ nwini medawase a ɛnsa da medawase ahenewa akosua nya ntatua de mekanda nkɛse sɛ nea wahu asoa nen wawie ne tapo ntawsi hyire wɔ ha ne tagyan aboɔ so a gye me pɔpɛ bi de begu no akwasi ne mo to na akura din bogya bi yɛ dɔm a odi to nkwankwa apagya asafodwom ma nti amoa so de no si kɔn ho bɔ no hyirew furu ba ho nti amoa na ka na asɛm o oso saman dogu aba ndren na efianum ofie ando no na efi kofi kraban ani nti ne yere pre ya ɔkyerɛ ne ngua na ase no ɛnɛ yɛn nyinaa mu baabi a ɛde na ba bewie ne sɛ watutu mirika akɔ baabi ani ha ma ahene wɔ afakɔbɔ na ma ne akyerɛ ne ngua na ase na wagye ne piredwan du ahyɛ ne ho efe nti amoa na ɛte na dua wɔn aba bɛbɔ na bomo de ne kɔ fie yi wɔn na akɔ akɔdua ahemfi na ɔno ehu sɛ ne asɛm na du ne de na asɛm nyaa na aba ɛne nti ɔte gua mu nyinaa ɔretɔ nko a wada fora a ɔnte ne ɛkɔ so wɔ gua ne mu yɛ nanso ɔhene ɔte gua mu a onim nyansa ɛhwɛ ne ama ɛkɔ so a ne titiriw ɔno ayi sɛ wosoma ne yere nya ntachiwa kɔkɔpɛ nkua ya ase kyerɛ bae na efe nti amoa na aba no ma ne din de kwate nso bɛfa ne ho ntama wɔ gua mu ne ade nyinaa fi hɔ a na ohun sɛ nkua nti amoa yi no na ne nyinaa ɛyɛ nokware ne nyinaa ɛyɛ nokware a na kyerɛ sɛ abrante no enim nyansa yie ɛne nti sɛ wɔn akɔfrɛ adumfo sɛ wɔn mɛfa no nkɔ nkukum no de na ɔhwɛ a wɔkɔyɛ a na kyerɛ sɛ ebi mpo a ɔno ɔhene nankasa ɔne n'ahemfifo nyinaa ebi a na sɛ ebi mpo nyansa bi eni wɔn tirim esan sɛ ne abarima ne kan ne nyinaa ɛfɛ ne nkua no ho ne nyinaa ɛsi wɔ n'anim ama wɔahu sɛ ɛyɛ nokware ɛnɛ obi a na nka ogyina owu ne nkwankwanka ɛnɛ de wɔn asɛm asi bibi kuro so ɔnkɔnkɔdi dɔme abra so na wona biribi sɛ aba anka wobɛyɛ wo ho den wobɛsu adi mu anigya anaasɛ wobɛyɛ ne den nea wɔfrɛ ne tie sɔdwo yɛ bi bɛgu anaasɛ wobɛyɛ wo ho den na nti amoa ni agye na mmom ne yere asan aho ɛsiane sɛ saa bere nea ne yere ayɛ no ayɛ ne yaw nanso mmere na ɛbɛkyerɛ sɛ fisi saa bere mu no dɛn na ɔde bɛyɛ ne yere ɔbɛkɔ so ne n'atena anaasɛ ɔne ne ntena bio
ɛne ti braso se yɛbɛdidi nkɔmmɔ na afei yɛahwɛ nsɛm titiriw bi a akɔ so wɔ nhoma no mu yɛbɛfɛ fi nipa ɛwɔ ahemfi mpɛn pii no wakɔ akɔyɛ akanni ne titiri wasan aba abɛyɛ okuapimni na onu obi wɔ hɔ na wate sɛ obi yɛ adumhene obisa sɛ adumhene mpo ne dwumadi ankasa ne dɛn ɛwɔ ahemfi mpɛn pii nipa bebree nim ahemfo nanso wɔn dwumadi ankasa wɔdi wɔ ahemfi no ayɛ ana ɛyɛ den kakra yewu ɛne nti ɛnɛ yɛbɛfa saa afa nim hɔnom na afei yɛaba abɛhwɛ nti amoa nso ama ne hunu na afei yɛahwɛ na owusu akyɛm nso na atemmu a ɔde ma nti amoa ɛne nti maa beguafo mesan ma mo akɔ a baabi ewu ɛna anwummerɛ yi yo chairman general yo ɛne nti mesrɛ mo yɛnhwɛ ahemfifo no ɛne wɔn dwumadi wɔ hɔ abom sɛ wɔn asoma oyi wɔn asoma oyi wobɛte sɛ oyi abue na ne ɔkasa mimi nim no na nka ahenkwa de nka ɔkasa wɔ ahemfi koraa anka menim sɛ wowɔ tumi bi sɛ woka bi yɛhwɛ ahyia wɔ ha yi adesua bere na ɛne ahi so obi yɛ ahenkwa wɔ ahemfi a ne dwumadi ankasa no dɛ bamkyɛ wɔkɔ ma mu nyinaa ahenkwa de menim sɛ wote ahemfi wɔsomasoma soma biaa ɛsɛ sɛ kɔ ɔhene fi ebi akɔfrɛ ɔhene brɛm kɔfrɛ ɔkyɛame brɛm kɔfrɛ sɛ ahenkwa adwuma no nti ayɛ sɛ ahenkwa no te ahemfi a ɔyɛ messenger wɔ ahemfi hɔ na adwuma ebi a adwuma bi ɛsɛ sɛ wɔkɔkɔ ɔhene ahenema ho ɛsɛ sɛ wɔyɛ sɛ adwuma no nyinaa mo na yɛ mo adwuma nti ahenkwa bi ade wote ahemfi ankasa ɛhɔ na wotete mfi baabi na ɔba atiefo nti ɛne ahwɛfo wo a wonnim no ɛna ahenkwa adwumadi ɛna wɔde ato hɔ no nti obi adi watoro sɛ ahenkwa na ɔbɔ hɔ maa wɔ ahemfi de amesrɛ wo wadaadaa wo yiw yɛbɔ yɛn anim bio a wosɔ ɔfo asoafo ɛnyɛ nhoma yi a nka sɛ adi mankasa mente bi da obi wɔ ɔfo asoafo a saa ahwɛfo yɛto ama mo nso o maa beguafo no sɛ ɛyi de memfa ama mo sɛ obi wɔ ɔfo asoafo a ne dwumadi ne dɛn ɛwɔ ahemfi mɛgyina saa asɛm yi so sɛ obi a obetumi anya aba ɛwɔ comment section hɔnom no Akro live ɛwɔ akyɛde bi ɛma wo so obi yɛ ɔfo asoafo a ne dwumadi ankasa ne dɛn yiw nti saa bere yi a mugu so rehwɛ yɛn a wobɛnya saa asɛm no anaasɛ wobɛnya ho mmuae aba a yɛbɛtumi de wakyɛde no nso ama wo sisi a yɛte ha yi de wonim sɛ biribiara yɛ possible momo wɔ hɔnom credit wɔ hɔnom biribiara yɛ possible yɛbɛtumi afrɛ wo koraa ma waba office na kyerɛ sɛ biribiara sɛ wɔ nsa ka no ɔsa ka no fɛfɛɛfɛ na mmom yɛnkɔ nkɔhwɛ nti amoa suban bere a wɔkɔbɔɔ na homu de fii na aduro de bɛwura ɔhene ahemfi wɔde no bɛbɛsii gua mu no na ɛrekame ayɛ sɛ biribiara mpusuu no ɛsiane sɛ obi a wɔn ahu mpua yi ase aka awie na wɔagya ato no sɛ saa na mpua no asekyerɛ na afei wɔn asoma sɛ wɔn kɔfrɛ adum hene na n'abrafo mmra na wɔte gua mu da na ɛyɛ owu na nti amoa nsuro anaasɛ owu na ɔbaa de wu no ɛmfa ne ho anaa me nua mpam mehu ne sɛ ɛnyɛ sɛ ebi a ne werɛ ho yɛ ne werɛ aho na awerɛho ne bi wɔ hɔ a ɛma wotɔ mu ɛma w'adwene kɔ akyiri nti osi wo a n'adwene akɔ akyiri a wasi ne ti ase ne de ne nnua no deɛ ɛyɛ dɛ ne ɛbɛkata na meka no te agye w'adwene na akɔdua akyiri ama baabi a wote n'ankasa wo ankasa mpo wonim sɛ wote gua mu ɔyɛ a wo awerɛho wo me yere yi mama wɔbɛkum me yɛ dɛ hena na mesua frɛ no na meka no te agye hena na mesua frɛ nti atiefo mede mehu ne sɛ n'adwene no baabi akɔ akɔdu ɔyɛ wie nyɛ yi nti atɔ du mu ɛna wada wo sɛ yɛka ase na wo sɛ yɛnana no yɛna atɛkyɛ me yɛdɛ nya no mu ɛyɛ ogya nti asɛm a onipa wode wa no bɛka no ɛbɛtumi akɔ abɛtia wɔ ankasa sɛ ɛyɛ abufuo mu sɛ ɛyɛ ɔfɛ wodi mu ɛbɛtumi akɔ aba abɛtia wɔ ankasa nti asɛm a ɛnam n'adwene pɛ sɛ ɔdedi ho nti ɔde ne nkwa yɛ nkwa yi nso sɛbi na mɛde ma yɛn wɔka sɛ wuwu a ayɛ sɛ ɛsɔhwɛ
wokɔtwerɛ baako na wowie a wobɛtumi abɛtwerɛ daabi ɛnsesa nka ti na wayi no ti kɛkɛ wayi sɛ nka wobɛtumi de biribi asi ano kyɛn wo nkwa ɛna wo a na wode woanoe tɛkɛme ɛkae nti abua abɔ no deda na ɔda no na ankasa na ɔnim sɛ ɔda mpo ɛfisɛ na ankasa na ama asɛm ɛna ato agye ne nti hwee ni hɔ a saa berɛ no mu ɔbɛyɛ nti na sɛ wɔ no yɛde ano kaa yɛnhwɛ ne yie kakra sɛ ɛyɛ abufuw mu sɛ ɛyɛ anigye mu ɛsɛ wo sɛ nam ne kwan so sɛ kɔba bɛbɔ wankasa a hwee ni hɔ a obi ka bɛtumi afi baabi abɛtwa agye wo me da wano ase nanso yɛhwɛ nsɛm a nti a mo aka yɛ ne nyinaa da mu a na yɛ biribi a ɛne nankasa na abrabɔ ɛwɔ twa kan ɛne nti na ɛma ɔno nso ka sɛ anaasɛ ɛte saa koraa ɛnse sɛ wotumi bue wa na ɔdɛrɛ ka biribi ɛte saa sɛ ɔpɛ biribi a wobɛgyina so a wobɛhu sɛ asɛm a ɔka ɛyɛ asɛm a ogyina so denene nti ababam sɛ ɔbɛka sɛ bi a meka ɔhene nam anaa meka ɔhene nkonnwa anaa biribi na ɛnyɛ adwuma but ɔka sɛ mede me ti tɔde a na kyerɛ sɛ asɛm na ɔka no ɔkyerɛ sɛ ɛno paa na ogyina so a ɔdɔdɔ ka no asɛm nti obi ka gye wo sɛ mese fa buki ntua o sɛ memfa ntua o sɛ woamfa ntua metwa ntua o sɛ mede mede bɛtua na atwa ne ti na kyerɛ sɛ wɔagya gyina mu sɛ wotwa ne ti a ɛnoane no nti no ɛno nso de titwa bɛɛ mu no de obi ahu sɛ ɛyɛ asɛm a ɛmu yɛ duru nti no onim sɛ ɛno ne asɛm a ɔka a wobɛtumi agyina so agyina asɛm na ɔka ato mu fɛfɛɛfɛ na bɛda ase na yɛhwɛ mu bio a ɛwɔ mu de sɛ mpue ya na ama nti a mo anya no ho ɔde bi hwɛ ne yere ɛna nnɛ ne yere aba bɛyi nama mebisa wo sɛ ɛyɛ wo a ankasa asɛm no wobɛka akyerɛ wo yere wobɛkyerɛ ne mpua no ase asɛm a mede me nkwa akɔto so nkwa yɛ nsɔhwɛ ne yɛatwerɛ wakɔ abɛtwerɛ bi mewu nyinaa agu ɛna wowɔ bia nso sɛ ɛno na yɛdididi a sika bɛɛ yɛ kɔ yɛ no na ama sika bɛtena yɛn ho a ama sika yɛ aba a yɛdididi yɛ yɛn ho kyɛ sɛ yɛtumi dedanda yɛn ho a nnipa kora agu yɛn saa bere mmɛrɛ nka ɛnɛ menka ɔkyena adekyee ka wo mmɛrɛ nka nti sɛ wo sɛ wobɛgya ama ware a kɔkɔ saa nti na kyerɛ sɛ mo nyinaa mo ne nea abrampɔ nsa ka yi a ɛne nkyɛn na waka kyerɛ bi sɛ wafa hama de wokɔsa wo ho ɛnɛ sɛ womɛ wokɔsa wo ho pɛ wayi ka ma wokɔsa wo ho pɛ na kyerɛ sɛ mena menya mena wo na ɛsɛ no wakɔsa wo ho nti na nam biribi so nti na wakɔsa wo ho nti mentwɛn mpo na hosɛn na ba mena ko a wokan na meka sɛ wobɛkɔ akɔ no mabrɛ wo na wo fu ɛne ana nga wo sɛ wote ase kwa mensan wo na ampem da ko na ono yiri wo fie no so ɔbɛsɛn no ho a wobɛtena wa ma ɔsɛn no ho a na wobɛgua na agya ɔbɛsɛn wo ɛne sɛ ne ɛfiniɛ ɛwɔ ne ɛfi na asɛm yi koraa de anka ne mo de mɛka sɛ wei koraa de akasɛn wo dabi o ade ti o tie sɛ ɛyɛ nkwa abien ɛna ɛbɛtɔ ɛyɛ wo me anaasɛ wo nti sɛ mɛwu de ɛna wo di kan na matea wɔ akyi na wonye nsa ka wotumi agya na ware ɔka ma boa no nneɛma akɔ no ɛsɛ nka wa no kɔ kana awɔma de ɛka kofi ɔdɔ yɛatagyi wɔ ɔtwa bi na ka wo bɛwu me a wɔ wo na me de anka mede ɔdɔ bɛto nkyɛn owu ne ɔdɔ dabi wobɛfa de wobɛfa ɔdɔ mɛmfa ɔdɔ na mentena ɔdɔm na mewu dabi ɛne mɛtena saa ɔbɛgya no kwan na ɔwɔ wasɛm a wokan sɛ owu ne ɔdɔ wobɛfa no ne ɛnɛ nnipa bebree aware a aware ne nkɔ yie na mmom wɔda so tim na wɔhwɛ sɛ onyame mmerɛ ne mmerɛ pɛ nneɛma bɛtumi asesa ebi nana edi amoa ɛte ho yi a awie ne nne yi wo nso sɛ anka wobɛgyaa no na worekeka fa ɔbea a wate sika aware no wo koraa wo na wo baako ama anyɛ yie onyaa sika wama ne bi ani ɛnɛ sika ne bi aba na osi kyerɛ ne nkua ase na wo sɛ wɔrenkyerɛ ne nti woregyaa na nsɛm a nkurɔfo bɛka no ayɛ na wobɛtumi agyina ano mɛtumi agyina ano o sɛ aboa ne ntakra na ɛyɛ de na ntakra bi bie aga fɛnim ne dɛ akwatere fa ɛnɛ ɔbea ɔbɛba bɛkum me dabi kyerɛ sɛ abosomo no ankasa mɛdwene ne ho a mesrɛ obi de akosua ne ɛntɛgye ɔmfa nkyɛn ɔni nyansa ɔni ne nti hwɛ sɛ wokunu akyerɛ wo nkua ase
ne edi kan wo nya asɛm anka nkyerɛ wo yere wan mi sa wo sɛ na na me kunu ba yi na etwume me sa wo abanoma no kura sa yɛ me omume abanoma wo sing ababa wan mi sa wo sɛ asa do wi sɛ edi wani ba yere wo ofuro we no nya ne ta Onye mu ya na bia. na me ga no ti ase eti ne yere na nkasa de mi mom de so obia de mi ti me ne nti Na yɛhwɛ ni ya ɔda me ya mpɛn pii nsusui ne sɛ ɔbea bi ne ɔbarima bi te hɔ na wɔntumi nnyae a na wɔhwɛ nsɛm a nipa a wɔn te nkɔtɛm anaasɛ wɔn te ofim ɛbɛka nti na wɔntumi nnyae saa tebea no wankasa personally wo ne saa afɔ no adwene sɛ bi a sɛnea sister post ne mu na bra kwasi ne mu hunyɛ ni nti me ne me kunu gyae a ɛbɛha wo saa nea ɔno personally wo consider saa wo ne ne gyae ha wo ne anwanfo bɛka nso yɛ mfa wo saa ɛne na metumi da wo na mede mfɛ na hyehyɛ me saa na me se ɔne oyi te sɛ nti sɛ na mɛde wɔn nsɛ no nti brare mɛkɔ na ɛne na ka biribi kyerɛ wahwɛfo ɛsiane sɛ mpɛn pii no obi te aware bi mu na ɔntumi nnyae a ɛnyɛ okunu no na ɔntumi nnyae no na mmom nsɛm a nkurɔfo ɛbɛka afa ho nti na ɔntumi nnyae nti sɛ wowɔ afutu bi a wobɛtumi de ama yɛn ahwɛfo Adam ya mesa obeka wari ja next of ọdame a nware eju etu na fa Our guide, so to miss you, Lucy Wobo, if I were named Chop near Nipa Becca. Because when I win near Ufem, near Ufem, now big national. Now, I guess Nipa Becca says, Nipa but Ufi, Tiamayana, you say, Ufi draw, a Koshiado. All the minutes said, a Koshiado to make Namata. And it's in a much and Nimpuanas. Now, Koshiado, I'm says, I see I'm a the Bokan, a bear said, but for him so good in Tiapoto. Just down and put in the man. Akɔhyɛ anim sɛ ne kunu di ne ti na ato anam ɛbɛya yɛ wo wɔ na asɛm ɔnkɔ bi na asɛm ne ɔnkɔ de sɛ akɔhyɛ adwene ne sɛ kofi dɔ naama sɛ wɔn yɛka ne ɛkɔ a yɛhu ɛyɛ akɔhyɛ wogya me ɛne mɛwu ɛna sɛ nti akɔhyɛ anwene ne ɛwɔ akyi no ɔdwene mprempren sɛ kofi ọdọ mi papa yóò ntumi nyaa mi. Mama onimo. Onimu sẹ kofi dọ naa buru ne de ne so nti kofi ne ntumi nyaa no ní amíkẹyìn ó nùmí yà adwene ó ntumi nyaa no ne bi onim nti asẹmu náà náà ọkọ kan no wà á nyẹ ne ho sẹ mẹkọkẹ wia a wọbẹkun mi kunu ẹna ọkọkẹ wia na ọhene nso yọ ọba adwene nti. Ọjọ́ na asẹ́mu wẹ̀ ló mú sí asẹ́mu yà wọ́n kẹ́yìn nyinaa no ẹ̀yẹ pẹ́pẹ́pẹ́ máa ń fọ́ bí eyi so ànkà anyẹ́ sẹ́ ntí náà kyerẹ́ sẹ́ n'asẹ́mu náà ọ̀ka yìí n'etwa n'ahọ́ yẹn na ẹ̀sán bẹ́ sí bẹ̀ẹ̀bi efi ya na ẹ̀wọ̀n mu ẹ̀kọ́ ṣíà de ọ̀de kofi ọ̀dọ̀ no ẹ̀tò kyakya ọ̀de kofi dọ̀ tó kyakya. Ọ̀bẹ ni mímí sàm kakra ọ̀ bẹ́sẹ̀ o mẹ́wàá ní ntì mímí sàm tó ìtì sí ebi a mẹ́sí ọ̀bìà mẹ́dọ̀n náà má wárẹ̀ no ebi a yà á wò baasa. Ebetumi abi baabi a ɔbea no ɔdɔ ɔwɔ maame na ɛbɛsa ɛbi obetumi afi ase ahɔ. Oh, mesrɛw aware de nti na wɔsɛ yɛ ɛbɔn ne mmɛbɔw nti ntumi nfa nhyɛm sɛ sɛnea wohu obi wɔ hɔ koraa egyina ɔkwan a wohu no na wɔde pɛɛ n'asɛm na wɔde ware obi hu obi ɔsɛ kyerɛ sɛ wodɔ no asa wɔn ɛnyɛ ɔdɔ pɔtɛ so na ogyina yi. Attraction, physical attraction. Send your no, send your initiative. Obi wa ose osofo bi aware asore ba bi na ye otu nyom esi da o. Wota aware me ya na etu nyom no ba. If say dem no wa ye de so me nyom so wa ha we hu say yes. Mo gongon esan. Na wa ware wo be hu ya kakere bi o so no wo ware no na ware.
ɛnyɛ ɔdɔ bi a wo dɔ na emu mo kɔn fa so tu nnwom na wo tsen ka mo ne ma wa sɛ no so na odi na ya ɛne daakye wo dɔ no ɛso bɛtew owura abenda asɛm ante abraka mu do yie na wɔfrɛ ayi wɔka ndɛn sɛ wobɛware obi di a ɛsɛ sɛ wohyɛ da nkɔyɛ sɛ na ante abraka hyɛ kɔ asɛm de no yɛ last wote na meka yi ɛno no yɛ last na etwa to sɛ mene mu sɛ na meka ɔdɔ wɔ ɛhu sɛ nyankopɔn ka kyerɛ sɛ ɔdɔ ne adi ɛsonhyɛ mu yɛ duru yie nti sɛ wofi w'apono mu sɛ a mede owura ayo gyina na mede owura mpem na mɛware ne de a ɛnyɛ ne hyɛ bi a ɔde te wo ɔdɔ na yɛ akoma nsɛm na yɛka yi ɔwɔ 100 na wasɛe fɛ wo sɛ daabi first na wɔhyɛ atare ɛda wo ho but sɛ na wona bɛmi nti wobɛnya flame bi anka wobɛkyekyi mu a baabi ɛkɔ ɛno na mpɛ sɛ wohyɛ na ɔrekyerɛ wo sɛ shape no asesa na mmom ɔdɔ wo ntim sesa atare sɛ wɔm saa de nti ɔdɔ ɛnsɛ wo ɔdɔ nsa obi hyɛ daa so ɔdɔ wa yɛn bi abɛɛ deɛ yɛ last yi wu nyɛ kyerɛ ɔdɔ ankasa ankasa emu yɛ bibira a yɛn maame no hyɛ asɛsɛ no sɛ yɛbɛto sɛ yɛn nan asɛm asi ne yɛn nan bɛrima asɛm asi so wɔ wɔn ɛyɛ obi mu yɛ duru ɔhwɛ ne papa bi a ɔwɔ sika ɔsɛ o nkura mi yɛ adwuma maame ne papa wɔ sika no kɔkɔ ano kura ne yɛn wɔ sika akɔpɛ sika nsa wɔkɛ kɛkɛ na mbɛ soma awɔware ɛno no yɛ ɔdɔ na mu ɔdɔ no de ɛwɔ akoma mu esuamɔ de na kyerɛ emu yɛ duru sɛ wɔn wɔn ti yo na yɛrehwɛ mu bio a biribi bio a nipa amfa ho adwene nsi so awaresɛm no deɛ nkɔ da nkyɛn kakra nsa na yɛhwɛ atemu a na sɛ ɔkwan a na owusu akyem ebu a asɛm no kokotwa ne ho si ya bɛkan sisi a no prɛmpo no wasi ayi odiguro ɛwɔ mpu ase a wodi ne ti bɛtɔ na amono mu ha wahu sɛ ne nsɛm a waka ne nyinaa yɛ nokware ɛne nti wode ne mbɔne akyɛ no a adum fɔre mfa no nkɔ bio ewu kɔdi si nkyɛn a wasan asi ne di kuro saa asɛm yi kuroma no ɛrenwie ne biribi sɛ ebi mpo afiri biara na wɔde ma nti amoa no na nagye ne hyɛ wɔ back door anaa asɛm a wɔkɛn wuni mereka no sɛ merekoya ne book ne fi ase pɛpɛpɛpɛpɛ wokae sɛ yɛtena ha ne yɛka si na de obi ba yɛ a na ɔsom obi sɛ ɔmɛka nkye ɔsɛ wodom nhyia wone obi a nwene ho wafrɛ wɔ no mabɛtena ase saa pɛpɛpɛ na akɔ wɔ ha no sɛ gbani mu na wansɔre wone nipa bi atua gyina ɛnoa ne sɛ wose wohu sɛ n'adwene mu dɔ asɛm ba wobɛtumi agyina no nti wobɔ no safohene ɔnkɔ no nkɔyɛ dɔme abra kyɛ sɛ ɔhene no ayɛ sɛ ne decisions no ayɛ ana na nkasa aka ne de wohyɛ a wohu sɛ ɔhene no nyɛ obi a ɔne ne manfo agye n'asɛm mu nti ɛne na ɔhene bɔne bi wɔ baabi saa ɔhene bɔne wɔ na ɔhene papa wɔ ɔhene de sɛ yɛhu mpanyinfo bebree a ne wɔwɔ agbori mu ha no wɔnyɛ nti anka asɛm no yɛawie yi ɔmo yɛntu agyina yɛnsɔre na yɛntu agyina mmara na yɛmɛhu nea yɛbɛyɛ Kofi afa amono mu hɔ a wabɔ ne bi wama no odukuro abɔ no ɔsafo yere nti na kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔhene a ne kasa na yɛbɛba ne si yɛ o mehu sɛ ɔhene nso anyɛ fo so koraa o ebi sɛ ɔhene hu sɛ ahemfo na ɛwɔ yɛde nyansafo na ɛwɔ ahemfi sɛ wɔn na mekyerɛ yi nti wɔn sɛ Kofi ankasa atena ase adwene ade bi ho a saa sɛ wɔn abafa na yɛrɛ hyɛ nko ho da no Kofi adwene mu dɔ anka obi kora fi baabi beku ɔhene a Kofi bɛtumi ayi nkɛkyɛ kakra bi a onipa koraa nwura wɔn nti ɔhene no ogyina na ɔbu asɛm no sɛ Kofi adwene mu daa ma ɛboro so do bi ama ɔhene na bi hu sɛ ɔhene bi hu nipa na ɔne wɔn wa involve sɛ wɔnyɛ na adwene mu no Kofi wɔn adwene mu no ɛsɛ sɛ nka me ma adwene ne sɛ mmere a ɔyɛ saa na ɛsɛ kora nka obi tumi kuro nti tumi kɛse na asɛ bi le daabi a wɔn adwene ho yie na nkorɔfo fi ase ɛtwe but eyi de ɔkan no obiara nso ɛntumi anka hwee àwọn afọ wọ ìlú bí ara bí yẹn sika sẹ ẹrọ wa àwọn ayé wọn rẹ bi wọn yòó na wọn kàn kúm nù na ọsàn lè kó fòrò bá wọn bẹ pẹlẹ sọ wọn kàn kúm nù na mẹ kàn án ti àṣẹ nanso biribi wọ hɔ a biribi akɔkɔ ɛsɛ ɔne ɔne na wɔ hɔ anaasɛ ebi ano maame na ɔpapa te ade bi wɔ hɔ a instantly na ɛgya nankasa tumi ɛdwi ne mu bua sɛ wei deɛ woyɛ ne dɛn bɛyɛ ne sɛ yɛn nyinaa yɛdi adanse sɛ Kofi nti ama ɔyɛ nyansa wɔ dɛ fɛfɛɛfɛ
Now so na wo ni nye ni ze won adwene to go do wo say Kofi Ntiama ade a wayi ade edi wa ha enti ye mo na ba so na me kan won adwene ba so kura won emfa won ze Kofi Ntiama be ti nya ide ebu ya semba won adwene nyina ne se Kofi de ninya sa be bisika o won krom ho because se empu ya san ya obeyi na ono pe obi ya na dan for visa be kan se Kofi ho a chawo se me uhuda o yesa na Kofi tena se na dan for na ka asam no pe ade chepe no tusu ya na mo no fa na adwene se sa adwene na ba be ye na me ye hwe a na ebe fuma bani na no ye so ni ya sa du bi ya sa e na bi fimu ban Ensha asam no je wu kwanta bisa no betu lufu so yo berment zero onwe na ni wan chira na nzi dada eso kwanta bisa ku ya no shoma no ko ye wo si wo mo mi gwa na me ya ana ba tisa so em se nti wo jere ho ya ye wo ya ho akada se oba ene ne ire ba chire de so be opi ko no se e Kofi na otishu ye ana na yiri ga ya no zo ba bisa ko na wan chire me aso na mi enti ne yira ka so na ba so ro zo chire na we enti na de pande bi ya ta tu anya that's it but amu nyina ma no ase me ko comment section ho ko hwe ne a ye ahwefo enso de aba Kwakwadian Pics o say God bless you all, great team, keep the fire burning. Yeah, that's it, you very much. At the Diamond o say good work done guys. Kwame Ampon say di ne yete o ka che unia ichia wo be bia wa nwumre. Obabia Johnson o say Ellen Black, I see you Ellen Black na kasa dot say Obabia Johnson di ntiarama o. Prof Emeritus Old Major Michael also very educative. I will also suggest that a call-in section could be added so that you could pick 3 calls or more or less during discussion session. Times up, guys. Yeah, that's it. Major is also now Emeritus Old Major. Yeah, that was it. Watch it there. Now what you care? What the buy no? Yes, I can. You so mu or pepemu. Yeah, cause you nyampo po nshira na unumano emkoso sa ma you nyampo po nshira fa. Kwesi Frankisberg also erehwe sabri mu na you mbaka Kwesi Frankisberg on the BH Studios na dia or CEO Emma BH Studios aniti okay comment section ni nyina si aniti yela se misa yede to ho se ahemfi obi ofurasuafo a ne dwumadi ne dem no mesra wa eguso wo ho no misi we a obehu aba no Apro live ewa achede soronko bi ema won ti mesra wo ewo sa particular video ya se na fa wo comment na eba na yesi you hu ne ntema you achere na ewo ho no won sa beka se ne yete pepepe aniti ye be webua na fe ye dwumadi ni nyina abawie se meka me ntwa me kaka se me chirase a yo what if I price ne da so be mama na there ye what was it of we asrafo yo me hu se oye obi a owa ahemfi a wosoma na okuya bibi de kwa hu se ohene na wasoma no ete se wasoma no de achiampo ma hya wonsa no wasoma ochiamisi ko se fi mu ko yese sa pepepe ofue asuafo no aye se afuya bi a okura ya ode ba wuti wuti se wuti echi e kwa ahemfi sa se bibi te se ha se bibi te se mena se wuti wuti na che se sa bi a wo play chire se wode mena ba o ohene na wasoma no nti besan sa na me hu sa na tere you want dia yewa bi anti abna de aba no e bia na so wo nim bia fufuru bi e wo ho no ye be hwe nim se wo de beba na mom yeguso wa ha yi na so ye beboa epini mpanyin na ya ba kwohwe ofuraso afo de dwumadi ankasa odi wa hi bi ye nkan se ni okan no enye no pare de yeso mu na mom ye beboa atu mpanyin so bi ewu na afi ya pe anyaka ka ho ni nyina so e de aba intia kese enkoma DC wukokodu osan brom a ne di ankasa de Kwesi pare o so hwe kenkan mi ye pa benade bia no otrase no hwe kenkan me
Eben nso wɔ san brom Odu street ni ma wɔbɔ ne mmeran 77 ɔno nso so ɔhwɛ kenkan ne yie paa ɔno nso ntia kɛse nkɔnkɔnkɔma no yɛyi saa nipa baanu ifi hɔ a mpanyinfo ne titiriw maame no ma na yɛn papa no ma wɔwɔ oguapemɛn ɛne Ghana ha baabia wɔn a ɛwɔ aburukyiri nyinaa wɔmfa kenkan ni ɛni agoro no yɛka sɛ Onyankopɔn nhyira mu nyinaa nso sɛ wɔn nso motaa yɛn akyi na yɛn dwumadi ɛɛfɛ na ɛɛdɛ yɛdam ase ɛna nwumire ɛyɛ TY Baba Shop ana ne Jacqueline Enterprise Siman Advertising DAG Studios na efe Kumi Concept wɔn nyinaa na ɛtaa yɛn akyi meyɛtumi de ɛnɛ bena kenkan mu dwumadi ɛbrɛ mo yɛbɛsrɛ sɛ dasɛnɛ wɔbɛsan ne yɛn ahyia na efe ɔfɛ atwa to ɛwɔ dwumadi mu nyinaa no yɛbɛsan ayɛ abato no ɛdusu yɛwie yɛn nyinaa yɛnim sɛ dowda ɛna abato no ɛreba so yɛsrɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛhwɛ ɔman Ghana nkuro wo atwa yɛn ho ahyia nyinaa French ɛyɛ saba ya ne efu so yɛn mu baahen ɛna saba yɛ so yɛte sɛ yɛnte ne yɛntumi ntu kwan nkɔhyɛ wɔ hɔ te sɛ na wɔn ɔko si a wɔtumi guam bɛyɛ a yɛbɛsrɛ sɛ woto wɔ abɛwie a ofie kum na kɔkɔda no nsia ne bɔ na wɔka sɛ wɔba abɛkenkan a wobɛtumi aba abɛfie aba abɛtie kenkan no bi na afei yɛn nyinaa ɛde anigye ɛne asomdwee no atena yɛwu ɛsiane sɛ mede menim koraa no menim sɛ ɔman Ghana ɛmu yɛ de yie sɛ ɛmu nyɛ da anka alatafo mma megye ha mmɔ so ɛmu nyɛ da anka abigyanfo mma megye mu mma mmɛbɔ so ɛno nti sɛdeɛ yɛn a yɛyɛ yɛn de no na yɛayɛ ma ɛmu ayɛ de no yɛmfa saa ɔdɔ no nto aba dwowda yi a ɛda yɛn anim yi na afei ɔman Ghana nso mfa ne ntamapam fira ɛno nti benada yɛbɛsan ahyia bio ne yɛde ɔfa a atwa so ɛwɔ nkuansanti amoa a yɛwgye owusu kranten ɛkyerɛ no ne nyinaa bɛbɛ awie dwumadi aseda kɛse nkɔma Nana Safori Fianko CEO of Akro Live wadirect yɛn yie ɛma ɛnɛ dwumadi no ayɛ de ayɛ fɛ nso na efe cameraman sɛ Joe papapa ɔno nso ayɛ camera ne yie ama wahu yɛn sɛnea ɛtia sɛnea ɛho ayɛ fɛ wahu yɛn yie wate yɛn anum asɛm nso yie nhyira nkɔma wɔn nyinaa a mohwɛ yɛn ɛna efe yɛn aboafo nyinaa nso ɛmɔ wibia adwo dasɛnɛ yɛbɛsɛn ahyia me a mede dwumadi mu kyia me na mesan yɛ wo kenkan mu ne din bi owura Eugene Opoku wo a mofrɛ me kenkan mu abɔnten no wohwɛ mu dasɛnɛ yɛbɛhyia